Interesting. Abusia yefrɛ ho semimo na yento ansam no eso ewo ensem foforo na bese ena ekakra ni yewura July busumi mu ne da na etoso 9 ena amanie efri omayi empanifo a wo mo boy kwa yebretro ho ban forestry wonom aso ye eba ya wo mo kire mu se wo mo dihye bi ayira anasa opani bi a wo ye adwuma ewo forestry adwuma kodem a ne din ene Daniel Oben wonom kire mu se 4th July no wo mo ahwehwe na wo mo na wonom kire mu se enkwanta south mesninim baabi ewo ho a ye frɛ no tutupene eho ena wonom susu se wo yiraye na empanifo se posi adwumakuo kan wo mo ho afei forestry adwumakuo no so wo mo ti wo mo gumu free 4th July no wo mo hwehwe owura Daniel Oben saa na here and there wonom wurawura baabi a na wonom ehu no nanso no sese ni de Nyankopɔn adom wo mo akwakwakwato na mu wo mo koyi a wati nananom ensiedo wonya finhia no aduasa enson 37 enti no wo hya bosi ya de ato Facebook ne so na wo so wahu abrante a yeka na asemi na DSP Michael Kwabena Esiedu oye Divisional Police Commander ewo Enkwanta South Mesnenim ewo oti emantamu wono ana ne nsamtwerefo Sompa kase etwetwe enkomo yi a wo confirm ema yen se de wo makwakwa ko hu owura Daniel Oben nanso se de wo mko hu na anya nika na owura Daniel Oben wono akasa ne papa ni mpo awo no ayo owura Steven Oben wono so kyerɛkyerɛ mu se ne ba ne yobi asabio ompene ho asɛm na ekwan a wono mfa so akora wo mo ko nwuram se wo mo bɔkwa ebretuo ho ban enti ya bre wo Facebook no ya bre ni no enti no wo betumi aba bɛhwɛ Sompa 106.5 FM Accra ewo Facebook no so enti no abrantia Daniel Oben wono ena da form kejasa no wayira July 4th no wo mo hwehwɛ mu anra ya ena wonom ekohu no papa Christian Oben ekire mu sei sade wo mo amamre ene wo mo amane atienti wo mo akɔpɛ no krabe ewo wonom kromu a ewo guama no ewo gi asekan mensinim na asam no abo abusua pusa ama abusua ejina bese no sade posi adwumakuo kura wonom kɔka forestry adwumakuo ho ema wo mo ekɔhwehwɛ no wo mo nyina wo mo no mu ato esanse obi ya ensusu ena obi ya nso nim se wonu obi ewa asam ewo mpotam ho sade na ne papa Christian Oben ekire mu no ne ba ne obi odadin na obi nim de ekote bayira homam ama bayira ntimi amu akese a obi timi ekwa ye edi na yawsa ewo nwura nim na oman posi adwumakuo ne sei wo mo ekwaso ahwehwɛ nsɛm nim akwa akosi asie obi bia da wo mbanya nente esa ne ho bomu owura Daniel Oben a wodi ne twuma el forestry commission nim a okopie mu ewo tutupene a wono ewo Nkwanta South Mesene nim a wayira ya wo mo hwehwɛ no ko hu sei wati nananom nsiedo ewo nwura mu baabi no wonom edi sankofo a wo mo bɛbɔ mu nyina ebegyina emra no na ye to ansam no so ne de ani akyerɛ mu ewo ensam foforo mu na anum ho ene ye te se sojani sodani a wono ye frɛ no Lance Corporal Ataichu wono wo ko galamse site senko wo kwa akɔyɛ adwuma na wo ko ye galamse fo na ho no kure ne nyame anim ni wono me ye se ofa waba no de business as usual ne haya no de o ye de ani a kakra na obaji nti no gina ko ba bi no I mean how atade no se no green as boss no se no ya mfa ma no se wo mra no mfa ma je bribe no nti nya de obaje bribe ene wo kan ni sisi animu eye se nya de bribe no obaje na wono ankasa mu no no ena adwuma se ne yese na fata pa eno ena wo gina ni mudie mu ekura ni mudie mu a ye na adwuma se ne yese ene se ne wo betumi no empanifo ehunu sampa brante no wa ye adwuma pa eno nti sese ya pagya ni dibremu na nipa odin se mo nyina to dwa no Chief of Defence Staff CDS Lieutenant General William Opon eno wo chese sese abrante soja ni Lance Corporal Taichu woma pagya no sese ade ne kwa private Taichu Asari Solomon they say woma pagya ni dibre no mu ama na ko private corporal private cra they say woma pagya no de ne kwa Lance Corporal yeah it takes immediate effect
animanimu ya ne dibra no wo apagya mu de ama ne sanse wa kura ne mudie mu aye ne obetumi bia aboa se ne be ya akatasya prakanka ne dwimu de betu ase eno nam so ema mpanifo abona baso ye pa no wa chese ba bia wokoye no na ye illegal mining site ya ewo bibiani gold mines infinfin ho ewo atoya mantom ho ewo no ekodi ne dwuma no wokoye wo mo ye se we de envelope kitua bi wokohwe ya ade am se kitua bi no kra na ye brown envelope pafu ni bi no se ndem fa ne ho oye unperturbed wama we mu na bam wama we mu ni hu enka se we waje a we na busua na be se won shabre dabi wanya ne sa kra wo gina ne mu de mu se Ghana first wa man no kane eno na mpanifo ahwe abana baso achese no kre wa ya de papa we nyina mu no nso no wo bibia ye de wasi dwumadie bia no sei ya wo kono manfo de sika ebe hyehye envelope mu de ama won be promise u bebre na nso won de we nyina ye futuo de ma manfo se wo kwa eye ama nkwaji sika fa wo man no ho do eto akoma so. Then your service for the country one mu ye adwuma na ebusia wansam foforo mu no ewuramu e won finfini e mansemu ye nyina sade ye mpanimfo wonom ekokodene ese kwan bone a wonom fa so etu ofoma gudie e wo my Ghana mu wo mu sensuo esensase ene kwan bretuo no se wonom tutumu intestine nyina epie no e ha adwen entinsese ne de kon no ano ayedene enya asem ketoa na upie mu won finfini mansemu a oman posi adwuma kuo ne fa wo ho no wonom se wo makwachi nkofo bi a wanom etu afoma gudie ekwambone so na de wo mu kire mu ni wo mu sei upie mu awo apa denchira atoye ekurosi ni badwane mu a ewo mfimfini mantemu ekuro ba ko ehye ho a ede abura wo mu so wo makwachi enkofo miensa 3 a wanom etu afoma gudie wakwambone so na omai posi adwuma ko ne bo amane ne wo mu sei wo mu ko ye wo mu chi nipa wo mu che niama ka ho na enipa wanom che ye no Latif Abdul Jima wanya mfinhia no aduonunum 55 Mohammed Bello wanya mfinhia no aduanan 44 ana afa George Azu wano so ewo mfinhia no aduonum emienu 52 Kingsley Owusunsu wo mfinhia no aduonu emiensa 23 Samson Afazi enya mfinhia no aduanan 45 Simon Atakpo wano so enya mfinhia no aduonu ebaako 21 ana afa Andrews Otu enya mfinhia no aduonu ensia enti we hwe mu ediam bobo ye ya enipa no wo mo ya makomako nsia ana o posi adwuma kuo ne fa no wo amfimfini mantam wo mkwache wonom we ye nipa na niema anasa kade a wonom chede ka wo huni single bar eyetuo wonom chibi baako eka ho afei pump action gun eno so wonom se wo mo chei afei eniema bi a eboa ema awudie etumi kwaso eno so wo posi adwuma kuo amfimfini mantam fo so wonom se wo mo che sa niema bi ka adehye hu afei excavators mienu ana afei excavator monitors eno no eye Hyundai 2 Hyundai excavator monitors wanum nya ka ho ana unregistered motorbikes afidie tetafo a yen register ye eno wo nya 3 eka ho ana eye tricycle aboboya eno so wo nya baako na omai posi adwumakuo ne se na ne opie mu a de wanum de yetototoi a pumping so ya fra ne pumping machine yi eno so wanum nya bi di ka ho a asam no se de akwa ye no wo nyina kwakwatwene wanum akukumu akwaboa omai posi adwumakuo na hwehwemu mapakwa so concession no wo so mbebusa wo mo nipa kura concession ne ye ne dia the excavator ne ye ne dia hwan kura ne kraba ye pumping machine hwan na ye ne dia esanse wanum nya hu se emrantie ne bi wanum a wo mo ye ka manfo wo no bede workers ene wo makoguo enti excavator ne nipa kura wadi besi asase ne so ene de okwaje asase no sankofo ani nyina no obai posi adwuma konfifini mantamfo se wo mebisa amrantie ya yacheche wo mu na wonom so atimi atresi a akwache mpanifo na wo mu nyina aka ho no we yamane a efiri finfini mantamu obai posi adwuma ko ne nchen eba na ya transam ne so na de ani achemu ewo asante mantam emu asante mantam a ya bedru sesi ya no na num ho be se na otwe atwa mu no ne na otwe mieru atwa mu no mu a na wonom a etonje ne ewo kwada so wonom se atagifo wa woni atedenne ene se aban baabi anu wo mokrampo wo ton mu je ne ewo kwada so no na akoya somtere which is there na so di mpani adaroma wo mon sa ka ya wo mo edi wo mudwuma kama pa eno na nam so ma woni friends central for krampo di nsem ni bi eto ya ma ne boni ba bedu anim mo no so de som ya me de bo mu akire ede ma tiefo ena me ne wo kasai ukopie mu ewo kwada so municipal assembly ho no a pani kwanchefo da no eyodumyamfo Eric Asibe wo de ato ye chese ne omo ye ne nya no kure
wase nya no kura baako nya no kura mienu na ne omo ye no jenefo na ho no wo mo anka so mo adanko daado e se wugya wo mo a ensem a wo betimi aka no nya nsem ketoa ɛho no wo mu nim se na asante hene tumfo se twa ba bio ya otoso mienu wono wode ama assembly ne nso na ne mu mfa ma obi a ɛna na se twa ba bio nso mfa asase no ensan fa ma obi a no nim se tumfo de ono no wonsan listen prenu enfa ma ade baako wonfa ma nipa mienu enu ntie kosi ne sen enu betimi agina ba bia kasa de a asante hene ede ama assembly ne so mfa ni dwuma no wosan edane ede koma jenefo na wo kire ne nsem mu sei minye awe se asantimanra ede asase ama jenefo yenim ye nana yenim se ne oye niema yenim se ye nana onsan list mienu yenim pa se so o ma list ansa no be ma list no o woni pe hwehwe niema mu pa ansa na o the list no asha wonsa ye nana tete asase no ede ma kwada so man na se kuma so man no ahodo ko na state land o na state land enunti assembly no to one among says yen kase state land nti ye jaya to ho sa da bi that chin e bia na assembly esi enti won to anamon ekoko ye list e wa asase ne so enti ye nana e pese obi betra asase ne so a ye nim sa anya hwe ko be frɛ ne nana no ana so betu na himpon ni bi empa be ka kyerɛ ne nana no se me nana mo me ana me ye list ma mo ene be pese ko foto je ndi e wo kwada so anim ho ye nana ka se wo e kyerɛ ya asem ban ne ye wa ye beka ye ntimi nka bibia enti jenefo no ye nipa on di nipa din enam e kan sam e fa nipa ho a se wan hwe yi a on be catch us asase no ko on te so deda eni ye tu on meanwhile won mu an hwe yi a won be catch asase no won te so mbo deda eni ye tu on we eyo no nyafo Eric Esibe wono e ban catch pani ya wo kwada so mansini no emu Abusuana na KJC Company Limited wasi yankancho se adansie ne mapapapa akache ene ho enti afei na woso da yese obeye fiewura obeye landlord wa na odi wani ache ho ne cement no eye papa to foundation ya maninya hoden ankasa fapem no ene hia na enchance dan afei upe enadoa ensate akwa baako mechire upe 1 inch ekosi 2 inches 3 inches infinity ni nyina eye na KJC Company Limited ho na ubenya bie na iron rod no so kama eche na densie niema papa ne de yenyi twinyi adoa ni nyina ope binding wires ebi e wona kache a obetumi ama obie na wase wo ba wa no betena se akwanhyehyeye kakran bia osika mo ano enti no wutugu no bibia ye ready a wabejo niema na enkran ene ne mpatamo afei upiemu e wo Ghana manta makomako dunsie ni nyina na ahyeta babia Kumasi ne cry 0204 355-040 355-040 na KJC Company Limited nyoso aba aboso meso anyankopon beye wadom se untwa abra ana se menopause nyanchew ana wunya anyem ade a nyankopon beye adom obetua aka wotua aka oba eya mo nso a secure sanitary pad eno na wasa wonde mu mimi say de bia meka cho say no ana memo esan say memo a me feel secure dan kasa me shagen strength white and ya sere kwa panty said ya ne trotro etie no pad bi wan mabusunya wo de tale mu enye yo wo kwa na shift sa yes am feel comfortable na so secure sanitary pad de wo de tale sere kwa panty mu a echi ni gina kasa enya asam ketwa first 3 days heavy flow ebeboa ema wan kasa so won feel secure eti memo na wo mo kosi se menopause ebechi yen na upen do shop mu akomase ene ne mpotamo mama excellence cosmetics ho no mu a wotu de amatufo edum pz kwada so taxi station ho no mu ena abehu yen 0243 862 158 0243 862 158 Mama Excellent Cosmetics Asante Mantamu Kumase ene mpotamo na waji secure sanitary pad ne be bia ahita ewo dwama so ukwa no apebi midima fo Dr. Tamu da so wasi anka say yade ne bayira enti obepie mu ewo poku ase mayira Dr. Tamu da so abepie ho na yade edwane ne na mu mrika stroke nwedweye afei sisi yade de mu adene de bia nkwa uchepe ukotodwe nkwa wadwonku de bia wosi agya wadwo midima fo Herbal Center Dr. Tamu da so wasi wabepie mu ewo poku ase mayira wonkran ha bra no hwa diabetes esichire yade beba prostate ho sensem kwa no hwa de bia asa wodwonso ana mu apa mienu asa wodwonso no kura na ba pew ni na dwonso de ni na dwonso de bema so de nka nwonso ntentem sa me pa chokọ ni check prostate no ho ya atochema na ya moa wo entra me enlarge me ka so nya prostate enlargement wan hwe ye be so catheter
eye Dr. Tam da so medima for Herbal Center kidney ho sensem hypertension obebu atwase e ba ne bema awo no mapa bia mo ache mo bre monko na wo mo na mo so baby ngenge munya bi nto mo na so chronic diseases yadia aya krankro wakọ India ba yadia ne da so te ho me pa cho Dr. Tam da so wate no obema yadia no adwane ne namu America Kumase ubehu yan ewo agogo government school na ewo ho no ye ne wo mu na di nhwa animu ewo Asante Mantemu Kumase ena nkran ha pokwase mayira wo se yade no eba yira nti wo ho no mu a wo twen wo Dr. Tam da so say the Lord is our ultimate healer 0244 774 282 and 0500 727 215 save no Dr. Tam da so no anko na wonhwe ema wo yade no nso we no nso enwane ne namu mrika wo madamenti ye basisi ya nya toa ensam so ewo ensam fufuro mu Munde dinam se menya foreign call. Hello papa, what do to be a new? Sese me free London, eko US. Na no kwa ruku kwa fa me bo mamania. Na papa mo ho te sei. Awurade aduma haboko. Na kujejesi, eko bo simple mo. De woton wadense ho nyama no nso. Wo hye ho de. Wo hye ho. Eko ba, mesi wo bo aduma kra sre kane no a. Na wodru US wo so manfo bo ndi sa na. Papa US hakura de. Na kujejesi company limited agi ba bia. Wo Holland, Germany, France, Italy, London, Canada. Eba adensi ho nyama dia. Obia se na kujejesi company limited. Na matese wo bi depo kasie bi ewo kasoa. Eho na wo bia kuto adensi ho nyama. Na eye no kura papa. No kura pa. A police station in Chenhua. Ekuo ba sempre mo no. Onye mereda. Hwe, we kura no miensem nia ene obi enfufuro yawo. Ba ko obu akwase passe kumase. Ene ba ko so pokua sen kan ha. Obia se na kodojesi eye bema ba. Ewo dansi mu. Auto cement, iron rods, banding wires, and adua plywood and just said about dance ro. Te se bibia e de hye e dansi ase de ko wie. Depo no nyina nso eye tufo bo. Wudu ka mu a, wudu koja free. Akra wuyi ka so depo. Ene pokua se de no kwa to nchen ya. Wo sa wo bu akoteman, Tantra Hill, Iron City. Amanfrom wasa bie depo kese so awo Koshiman Kumasi sepase depo no kwa danchan ya ebi so magazine road head office no wa bie depo kese so awo dade ntam edwiso Accra road from opposite Alhaji Salia ampaba meboshen Tanoso Breman and Amanfrom numbers of man for the free 0244 313 752 and 0244 41 93 nana kujejesi company limited akuaba simprimo no Anya, me pacho brana me hwa de wo bag yi. Bra, aden, ena so biem. Time Herbal me hya me ka se yi ba akun. Ani we yi nsen. Bra, sanya time Herbal me hya esia jimi ni fie fo enya de abako ebeso yen. We de udi se ofa ni na. Time Herbal me hya me ka se me di one dance ya heaven ena de me kwa akopie. Enti se malaria we draw ne time Herbal mixture. Anya anu ku de na nu moto a wonti mi ani die no. Time Herbal mixture do no ena yema wo. Oba a wo fa afuo de wo ma akoda no fo. Any akwada woni mfie dumienu entimi nu aduro yi bi se obeto aduro yi bi anoma hwe se wako hospital anase lab ame yehu se wo atudie malaria yi bi ansa se o petam Herbal misha enu dudu etu a fo ani kire KNG Herbal Center ewo emrom Abidjan House ana ba akoso wo atonso wo na ko junction enu echi obenya bi atowo over the counter medicine sellers any Herbal shop do na em 0244 417669 ayo set time no time time Herbal mixture afi malaria fever bia dani ziba ewo munu betu ako FDA agi ejodi nkra to yi atu kweko minim se why she na krama nani na so ebony show baso Alhosa Pello Ebony Condoms comes in different flavors and available in all pharmacies, chemical shops, over-the-counter shops, and pubs. For more purchases, contact 055-230-0075. Ebony Condoms, Ghana's most pleasurable condoms. Make it worth it. Strawberry, vanilla, chocolate. We get peppermint, strawberry, vanilla, chocolate.
Midimafo, Pokwase Maira Accra, Midimafo, Pokwase Maira Accra, Midimafo Herbal Clinic Accra. And you won't hear, passengers of Gumikaimi, a Hana Dubona Aircro. Hey, and it's Accra, and put them at the moon. And yet the Muampa, the Sassadi, Atlantic International University, American Memo, about Dr. Dujan Babasu, honorary degree as a professor in biology in herbal medicine. It is said here, I am more. Oh, Mr. Minimum wife, your copa war, 1 year, 1 CD. You send the 2 months and 8 years. Miss Connection and said, I'm going to na Sakakra. Say what? Pajama Mama, what you have been connection by the crow. So, Kusudia, what found small. Tessa, I didn't want you any DSCNO. Yari Bia Tatia, Dr. Tamdasu and so diabetes, hepatitis B, prostate, hypertension, malaria. Yari Bia must say, who are go? Opposite government school. And I can answer other PM or procreate my Laquanoso. For a doctor, 0244 774 282. Number 0500 727215. Midimba for Herbal Clinic. Midimba for Newa. Yes, Sompa. Sompa TV, Emma Aketiapa. Aketia papa and Ebusia Edema war yet one some so I will atoya etifi e mantamo metre Western North region. Upiemu I was seshi. You are so immense in mua. A croba kwa no edi seshi junase electoral area no. One assembly member was so a seshi you are so messing no one presiding a member. Onyanyan for neka say Evans aka na wase. Wobi ho no mu aya wakase wasashi yo so ane important ho no mu a wo hu adwuma eya assembly a wadom wasashi yo so no ebo mekire municipal assembly na ewo ho no na wei ene ononyamfo Evans aka eboaboa dom ni nyina anosase wono ni PM nti dodo na abo na menane network ene wo sei adwuma de wo mu bobi pa no mo boa wo mo ho a niema bi asabio aban ba kono abreso ekeka wuram ene de wo matumi aye ni nyina no wo mu de bebebu bakwamu a wono ye ebra wonom eye media engagement yi Sompa kase nso ekopie mu ho no mu a wo mu de wo mani so ade hunu eto yenim sadio ononyamfo Evans aka ene Sompa ya ma ne bofo a wonom ekopie ho na wo kire ni nsemu se wo mu de o ma yire de papa nyasam ketewa wonom ayire de enti no adwuma bia eka ho a wanum susu se ebi musa an ada ne nchache ene de eka ho no nyina wonom beye meet no na ni tia omu ne se abandoned project a ewo se hwioso project a oman no na community ni bi ehia de ma won kuro no eno ho adwene na yekofa de di nkan no se medical kadada se ato aba wi ebuman ye nyama yo se enti project ni bi wo ho a akan wura a wo se ye ni yie bi so wo ho a ehia siesie keke bi so wo ho a edipa contractor na wuti e pe kwa ho befa so akosa project no ho na ebe ya corona project ni esi so no omo so ebenya ho mfaso afei ba bi te amefa mia mi krom pinase Methodist any example pinase Methodist primary a mo kono anopa ne awia no maka ho asema wo se ye fi ho nyina ho adwene ne kokko eno achi no ononyafo Evans aka eto aso eka kira de hia wonom ewo seshi you so messing ni mu say etahirete mienu ka bomu a ene bo peminti wonom fa wo nsanso so wo nsam no mu assembly no na wo ntimi nya adwuma enkokọ wanim na de ya amanyonsam no wo nyimfiri ho esansa ye buman ye mu amanyoku ade nchen na na kwese o mu ni se o hyeda no eda no nya odia netimi aka se o chena mekwa afum ade be chimi de be de ibesi nemom o man nya rehemu ani gidie se projects a eya abandoned projects it's a Methodist school American one school sa ehia des school des bia ntente so ehia schools kura ehia pipe o mo hia friends and chips compounder o mo de abani nyina inshallah e be di hudwuma assembly member bia waba assembly meeting bi o assemblyman bia no kore wo de mi ko gina adaka mu se onto aba oni ba bi beto abako nanso obi a waba ho bia e be primfuntuo yakoni kurum assembly member bi ntimi ma se me de me MPP ana me NDC ana me kra don continue me bridge ase o mi kurum am farm assembly no for here nsia me farm assembly no bi de ehu bi wo assembly members aba assembly ha crowd say o mo pesa wi so presiding member ya wo seshi you so MSNNM wasanso aye seshi junase assembly member ena wakasai atoya etifi emantamu ononyamfo Evans aka ena wofre assembly members meeting kromafo bi ka ho a wode sansemi etujwa na ye transem no so ne de nsem no akopie amanone a yekogina Colombia ewo Latin America empotem ho na pania wono
omo friend say oye Italian mafia na okopie mu ewo Latin American potom ho no dia omo friend Ndrageta wono ena mene we kasa sesi yi mperifo ache no na chia wono eche no womo si eba no enuboni hu dwa pa wo potom ho Colombia mfinfin ho no a wono ene di mutintimai pa ene wodi gushipum no de bi egu kuduom no de bi nsukura gu kai mu na no ane so wode nam no oton de hu dwa saa ye fra no gusepe Palermo dodo na fra ne pepe no nye pepe no abobo ne bia ne mo pepe a wono de eba no boni hu dwa eno ene odi ne kase pa no eno ene wo mo ache no na wone che no wone che se Palermo yi che se eba no ba bia wo se pa ya wo di ne dwuma no a se nye intelligence bi na abepeke ya obetime dia akọ pa obakọ akọ ne nam underground ho ba bi ene wo hye nanso we no Italian British authorities ya Colombia fo bi ka ho ene wo mkeka ka ho bo mu a mo from ena omunya Europol wo ya European police no a wo mu nyina ka ho bom saa no ene wo mu nyina ka ho bom di intelligence kakra saa ene wo mu hwehwia ya ko hu na kira kwan na egum enso entimi anya wono entimi anya ne a wo mu etimi eso ni mu na ohwe mu mpatam ho no a efri Colombia, Peru, Ecuador, ene sampatam ho nyina wa di ho nyina dwa de asi dwa so afi aba no mpatam ahodo ni nyina no a won che se Carlos Fernando Triana ya wono head of Colombian police no ena wadi tu dwa no che se no kura sahaba nche ya omachu ni ba bi o mo de ne kwahye no emframampo se etimi fa ne ho mpo a na nyankopon wona adom no Abusuya kasia no asi safi ene waso wafidia ensemu ayedidi wontua no ebi NSA omai posi adwumakuo ne fa no wo mfimfini matemu bo amane se apa denchira atoye krosi ne badwan nim ekuro ba kwa di abra wo makwachi enipa ensia bi a excavator moto eni etuo eka ho a efomagudie ena na wobutu amrantie nan bi akobokro no asante mantemu kuro e friend say apetisi wo mu miensa dwane ba kwa wo no che no wo mu adi ne mpamura twitwa no atwa ya no wo no ho forshi adwumakuo ne so abo amane se wo anum adwuma yeni baako a wonom ahyehyɛ no a July 4th Dominic ene ndin wo ahyehyɛ na wo mu hunu sese wo makohunu so wati nananom se do so then ni private taichu Asari Solomon ya wo ko galamse site to ko na adwuma wo ma na bribe a wo se wonye no ya bona ba so se wa ye adwuma so nana KJC Company Limited na so yasene ema yade ensem yi esom ene anopai na dasie ne ma papa efie ene ho entini ba bia ubenya enema ne be ato afai secure sanitary pad wanam so eka ho bi oba abosom so a e wasa wo mo e secure ene wasa wo de mo midimafo Herbal Center Dr. Tambo da so se pokwase mayira kra ha wabepie ha kɔ no ma yade ne nwane namu mrika yade ne ba yira kra far away o ma biem agogo nso wo ne eye government school na wo ho no ene di enhwani mu asante mantemo na hya ne so sa ensem ayede di wuntuai efiri Sompa 106.5 FM akra ha eje ne ho sakira me na etwa ne ho sa tabodam ewo asante mantemo Sompa 93.1 Kumase Ayiko FM 100.9 Adamfopo radio so eso mu peten ewo Paris France abrochimemo takwa eye Sompa 101.1 takwa de Sompa 103.3 tachimani Sompa 106.1 sunyane eye Sompa 98.9 Enkurata eye Sompa 90.7 afei domaso eye Sompa 101.3 udiko da no baby a wo bia wote yenka efiri baby a FM stations akentena nwamne gu odiko da no so no Sompa 106.5 FM yesho ana wote yenka firi wo Facebook no so ne yadamu live Sompa 106.5 FM Accra yada se wo share ho YouTube no eye Sompa FM live www.sompaonline.com website ya yo semu for penny owura tabuata dama wakutire ni nyina potoka sambrofo e de akogu wo kwai na kwa kenkan bi ene so hu ye Facebook ne so e ma wo hwe yen e wo eye YouTube ne so a eye safo kantan kasa foro na dama e na streaming ye live e wo Facebook ne so apesma kadishia yeso ye je penny ni esi adwa e be bi ensemi e ma wo mimi dini abena badu adepa kofi menembra obrempona na kwaku